Nka ɛyɛ nhyɛ mpo sɛ wobɛnyini na ɔwɔ sɛ wo na wohwɛ abusua nyinaa. The time we grow up no, they be sɛ something happen. Ah, m'ani bɛgye sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɔto me nsam na menya sika a, m'ani bɛgye sɛ mɛhwɛ abusuafo. Yo, mɛfa akonnwa wei so na masrɛ parliament sɛ mompa saa law. Yɛmmɔ ngu. Wonyɛ sikani nko ara na sɛ woayɛ yie a, ɛyɛ sɛ wotumi hwɛ abusua. Ɛnyɛ nhyɛ na ɛyɛ pɛpa. Ɛnyɛ law asɛm sɛ by force. Sɛ yɛn nyinaa yɛ anyɛ yie na woayɛ yie a, woayɛ yie ama yɛn nyinaa. Ewiase obiara hia obi. Obi nso wɔ hɔnom a waboaboa nkurɔfoɔ saa nso ankɔwie ne yie. Sɛ Awurade de adom dom wo a, ɔmfa nnom wo ma wo ho, ɔde wo dom wo ma nnipa bi. Wotwe mu tan a, nipa yɛ nipa. Nti wobɔ obi a, ɛwɔ sɛ wohwɛ ne yie papapapa.